Yep. Hi. Good morning. Hey, good morning, good afternoon, good evening. Everything I'm chia obia, baby bia, uwo bia. How do I say? Oba so I know I share video no I day ama me. Oba share na ye nim komo so what I say. Na we follow page na so follow page na bomodin amia weni. Na follow page no day ema me. Na ye nim komo adwenkyerɛ kakra. Ena me so me pese me ye de me kyerɛ madwen. Ene ewia anapɛi. Eza me kyerɛ madwen kakra ewo. Ye ka ne say akiti mpanyin nsɛm ne ne manager yi case de ekokoko so yi. Obia kyerɛ na adwen ye nyina ye be kyerɛ ya adwen. Sana asem nebeye. Jabuzafo Mr. Mo mabaso amunhye me video no enye den. Emma me na yenin komo. Yenin komo. Oba na wahye. What you say? Na menchire madwen. Be you ababesun. Oh, wedding areho. Enye simple, enye easy. Sometimes bonia ye obi you bonia ya Nenso wanhwe ya obe kasa akọ echiri. Be you ne akiti mpanyinsem. Akiti de onye hwe oya akwala ne ekosu nyina wonim ho hwe. Ne mmom na wofo na akasa. En ebia omakasa ama aye biyu nso so ya. Enti biyu so de ani bre eba social media ebe kyerɛkyerɛ ne nsɛm. Sometimes aya asɛm bi si a yebetumi aka menkasa menye hwe nanso nipa na asɛm ne fa ne ho na ebia niam bi hye ne so. Niam bi hye no. Enti aye ne sɛ so no so wa ma abɔnten ankasa nipa nye de engine ni. Nipa enhu no kra ewom. Biyu baby wanya de baby nso akete na wofo nso anya de. Moma yenhu ne sa, moma yenti ase sa, yen a ye ka biye de ema wo mo. Yenom a ye kyerɛ yadwen. Baby wo ho a awofo na anya ne yie. Baby wo ho nso so biyu comedy. Onso wa anya ne yie. Sa woti ase. Den na meka se biyu anya de. Me chiremu abusia obaso ana wa ede na wa share amame. Obaso ana wa share video na mame. Because the entire make us say be you anya de eye ono ne side mi won chiremu enu ntia. Akiti swa. But be you ni akiti na eye adwuma. Usai gina ho as a manager ema akiti eye perfect. Because wachi no akiti mame anane papa ntimi nsan fa manager foforo bia emma enhwe se sika wo betua no ebekọ manager ne ho na manager ne so besan age percentage ewom enti na ne na wo ye no a wo gina as a manager ma akiti no eno ano no eye perfect because una wo discover akwala no una wo ne ye adwuma ena kakra ebe mu no onso wo ye wadwen se udi bi to ba bia ye de amano. Be you si obie account ema akete. Why ade? But account no. Bank account na wo bie ye no. O say next of kin eye akete. Bank account no ye akete dia na se eye wowo dia e na next of kin eye akete. E wona menti ase. Because I know never to say next of kin akete dia na say be you ni hwa e na sa account no e betima ba bedi akete ho ba ye ka dia wo hoi die una wo sa account ni so to me ba na nka wo betumi ebie account no ama akwala no e wo akwala ni din mu na bia ye di mfie ato so sesa akwala ni nya 16 years onya 18 years a onu ankasa betimi ayede a withdraw ni sika
but se wo be bia wo wu di mu na waka se next of kin eye akete die till sa wo ti asi akete onyanya se sika ne so tumi and minka bibi say be you say na nkone akete ko Dubai eye good eye adwuma na mo ye no e na akwanya ba ye e wo Saudi akwala ne ko mani fans for ye de ehu no but sabi mpredias be you o ye bema me ye bad time me ba 4 years me mfa ne mma wo nko asa ne nko Dubai no me nye eho no awufu ne ba mu o ka asese o mo bema obi aka ho de a o mo mfa nipa ne ho ka eno de o ye right but na e wo sa wo ni o mo ba fom na ni o mo kasa se ebia ma me ne de ebetumi adi akire nanka bia adwuma ne sa akete ne sika kra eba ne bia fa enu bi twa ticket ma ne maame because ne maame ye ne maame nanka ne maame ni akire na mo nko Dubai no mesra mo ye nyina ye ka bi nanso so ma ye nka enchia ensem no yesi maame no ene papa ma anya ade meba wo mo so but me ka ba bia bi yu so anya ade no akiti sika eba no sa wo de ni tu kwan akọ outside Ghana even wo de na tra Kumasi ana kurokura amote so wo Ghana ho na sa mo beda ana sa bibia ni a ewo sa ne maame ye de eka ho akola no oya oba oya akola ba ya aketo sebe mpredua sankrofo hwe wo mo manim ede wo mo nsa wo mo enkrofo hwe wo mo manim ene wo mo da enti sa me ye bad time unka nkyere me se wa discover me bad talent enti wo boa no enti wo akwanya se ba bia wutumede ne ko no yesi ni petire enya bofre ne ya pema hwe me ka no kora na kyero obia wo ba bia wodura na bodam semba wahu sese si a wayi su akwala na bo akwala ne wo kanchi nen wu jaya ma akwala na kwa eye wo ya sebe mpredi asa ye nyina tete ya ena odihia ba presela ene wone ne manager a wo bo ana na wo mo ntibiem sawuti ase enti wodie adwuma na mo ye ne menkase sika na do so bebre nemmom ene awofo ne ntena ase wona wo yusu akwala no usan ye ne manager eye wo sika na wo de ye adwuma no cameras ni bibia eye wo dia oni akiti twa ne percentage eye sei wo de ma awofo na nasa account na mo bebie no mo betimi san de kakra bi ato ba bi ase mo betu kwan a ma me ni be fa sa sika ni bi e de cheki wono no expenses sana ye de ye kono basa wudi wobi ba 4 years be ko Dubai untumi nka se wo kwa akwaji hotel room ama akete nko asa wonna ena untumi nka ncha me se wo ni akete nyina beda the same room mu e wo Dubai abonchen so ena untumi nka ncha me se wo ko dra wo akete koma wobi wa Dubai no one na tena bra moma yenkyere yenua boy no adwuma nani so na wonsua niama ba ko mienu bi na wanfom daache ana obi ankyekere adwuma bi anya de amfa ansoa no awofo no akora ne yo mo ba wo mo woni so tumi se wo mo betumi aka cho se o mo ma wo mfa akwala ne ntu kwan menua ba ma se wo ni akete ye adwuma sika ba nkyere se no nti wo mo so mfa akete nkyɛw wo mo de ne kyawa enye yie because nipa kra obi a wo na de afo a on value ade no sawa mo so ni wankọ times bi a wo fo se wanya nefo although so mo ya wo fo no mo nyan discover mo ba ni talent but why ya ade baby you so wo be bie bank account ama akola ni wo wuwu di mu na wo de be hye so se next of kin e ya akete de e ho wanya ade e ho me ne wonya adwen untumi nka nche se bank account ne ya akola ne dia enya ne dia ye nyina ye bie bank account ye bie ma ye ma na yakasa next of kin eye ye ma sauti ase but akete nya wo ba eti se wo bia account na se next of kin ya akete a be you as long as wo ti ase no akete ni account ni so to me eti ye nim bank account okura wo bie ye because bank account no ko bia wo mu difference bebre enti minim
account no type kra ubie ma akwala no but ye wo wanu masemi na mi gina so aka bi abusia obaso ana wa share video no ayede amame ye wo wanu masem na mi gina so aka bi enti mesrawo o ma fa akwala na ama asafa ni ko Dubai o ma ya ade o ma fa na ama because now untumi ma onkoja obi ba 4 years so anu kwanda hotel room ena untumi ni akwala no so nkwankwada mpa ba akoso untumi ne nkwohye hotel room akwala 4 years still ne maami na dware no yenka no kre akwala 4 years still ye dware no enti se bi you di akwala ni ko Dubai a onu no be dware akete anasa akete mpanyin nsem na ne be dware ne ho mumma ye nchiachia nsem niasi no yenka no kre nkyere obia ba bia wofo na anya de ye beka ba bia bi use wa anya de ye beka akere enti sawoni akwala na ye adwuma enkwama enne omo ma discover akwala om ni omo ye adwuma nyina se na woni obi ba ye adwuma eni awofo ne ntena ase adwuma na mo ye no se eye 1000 Ghana na eba na akwala ni percentage aye 20% fa na de ma no Saudi akwala ni betu kwan a ne maami ana ne papa baaku ene akwala no ni wunyina anya de entu kwan simple enu achi no akasakasa bia ni ho maami na bi ofu se sika ba wo se wa bia account ama omo ba and sometimes ye nyina bia account ma ya madru ba bia ho kire wa tum kokofa sika ni bi enti sabe se wa ma wusu omo ba na account ni ene dru ba bi na omo ho kire wa mo kra na omo timi kofam bia eye normal eye omo ba untumi njija se no omo bedi ena ya untumi mbo wo bi ba abrabo man for da achi eyan una abekira akwala na abrabo se ne da achi ebeye wo mu di aya ne ma me da achi wonu ano wo mu be face ba sa obeka sa wo de wo pe akobia account na wa bie na wa ya ne said next of kin ya aketia me ho me no nya adwen bra e ho de enti se asa akiti betu kwan na awufo ni mu ba ko pese wokobia usansi wo man take omo expenses sika bay mi wa de na akwala ne ye na bia sika nkakra ye de efri mu ba enu bi na se omu yusu abusuafo oba na wa ye de na wa share video no ama ye yenka ye mra maame ne papa ne so kakra akete maame ne papa mo kura mba kasa ye de mo be kasa ye de mi hu bi you video na nsasa mo ba abonten be kasa se bi you akira na dwen na mo age mo ba na mo fa ne ma ne bie ma mo be kasa ye de akete ma mi su awusu ye fa so be ne wo so esu abesu begu wani ma se fa so bia ni so na awasa wo se kirika kire bi you plan se bi you we wo ye be ma me fa me ba 4 years ma fa ni ntukwan me ba ne ya ba ya wo de ne kwa me na mi dware no akora ne be de no wadware eti se ne papa mu a family dey eka ho wo de ya me wo na aya akola ne manager nanso ya me nso me tena nchen se ba se ye betu kwan na nya kurom aya na mu twa ne de a e wo se mi kobi na mi timi dwale me ba no na mi timi ne me ba ne da me mpa kire anadwuma na sembia nti because me se ya nyi meme ni sabe wo mo amadwim ka wo krom ne wo mo meda enti Dubai dia sabe mpradu asamaame no wontimi ntu ma ho no abehwesa ne ba ne nko an ne da anasa woni akora ne da mo maya adwim no ne nkasa nko akire na ntu nkrofo bi fo enyasa wo boa wo bi ba na oni ni twetwa sini ana no kire se anu ntu wa akora ne sutumi ne ewupa bia wutumi be kan ne ewupa bia wutumi be ye maame no kura wosu agu hu ani mas ade na aba betena social media aba besu ubesu ayete nanka wasem na nanka ye se no na mudi gina asosa mo mfa akwala ne mma bi yu mfa ne nko Dubai dia te se ne American na so mo na emi se sika sem no hia mo na mom someone ti mini bi yu antena ase ani nkomo na mo mfa yie antu ye mo so mo akele mo ba no ne ye ka ne se ne style se de mo akele no mo so because sometimes we know about one ga se wonim ne wa oba mu obi ehu na woni akwala na ye ade a de si ye no e wo mu sasa mo na ye mo ba enti mu betime ne boy na kasa social media mo de mo asem beto wo no mo agumo wani ma se oni wukuno no mo agumo wani ma se maame e yakete maame
esu obesu ye nyina mfaso bia ni so na wose wo fra bi you na ne kasa because onu de ye yaw na no ode kasa because wose we na maji akura na free ne nsem muntumi nsan kofa manager foforo nsan market because akete no sika se ne etua no apart from be you na chi no mo san kwa kofa manager edinaba akete no ne manager ani be you no entinense sa akete senya manager foforo bi na wo awofo no modwen no anya adwuma se nanka mo san kofa manager be ma de abema akete na se omu tu kwan ya na be ma manager no wono eka ho bi dia mo ba pena ma modwen nya adwuma se mo ba no yo ba enti ye nya eja akura ketekete fa ne nhehye mema nsa so mo fa ni tutu kwan anamu da mema ni sabi mema ni bebre na ne wo mo no ebinu mo danka bom no mo ni mo ahu wo maame no be serve as a second manager ma wo ba na wo na brabom te sasa ne DJ Swish maame wo ye wo de ba na brabom no sawti ase manager fufuro wo hwa opushi akola no but wo maame no bra kwala na brabom be ye second manager eba akwantuo bia wo na wo ho enkoya ye de manager fufuro ma ye ba no mo anya ade mo adwen anya adwuma wo mo ankasa ye eno mpese nkrofo be hu se me na me ba maami akura wo bia bro ni fia motim no munim so yoba apart from that in interview be na apesa wo kwane ye me introduce you say akiti maami ni ana no so ye betu ahoka se be you no be chere say akiti maami ni a eno so YouTube fo betu ahoka emfa so ni ano so fine yanka ni school asem woti wakofa no no de ne ko na oba ne be ya star no nim se sa time ni nyina no na mama me se wa ne ya Jackson ya na wo mutitisi ba bi no ya Jackson awo ko school cry ya bisa ne course anu wo ya na wo nim ni nyina ya movie no ni nyina ya sa movie na ya di ni twa no early ages no aya de wo ne mama se wa wo mu nyina etna school man no mu refi bibia ne nyina ka ho enti stardom na wo ba ne enjoy na wo pese ye introduce you as a mother of akete no nyina ka ho oba no sini ni twa ne ye ne da school no kro tena mu ne ebisa ne e kura wo hu ye bisa ne a kura wo hu ye bisa ne de kura wo hu enti ayesa enti ada say wo choose say be you me ma me ba ni nya adwuma ni biem na mom won ko school sa wo pe ne sa de a eno de anase ebia mesraw muntwa no after school ana ebia Saturday Sunday mu betimi a record bia ye dey egu ho eje bia kola ni weekdays no wo school no na wo post ya no ye dey eto ho oye ba chan wo ba ne betimi ba so obeko school ni nyina ba wi ontuma meye lawyer ontuma meye nurse ontuma meye doctor ebia kola ni na adwuma ni eno ana boy na discover ni ntino wo ka ate no kra enye yie sauti ase eyesa eya brochira kra na ya awofo kra hu se wo mo ba kra sa talent wo me pushi no school no san kwala no ma gidi aya stars o mu nyina ye home school na no mu yo school no mu nyina o mu nkobi wo ba brochire mamu eyesa o mu ni o mu mate front na classroom because there be o mu twesini there be ya sa o pese sini adwuma ne na wo ba ne ye dia there be ya o mu twesini eji sa wo gino na amakwan paso na ekofa problem bi so a ohu akola no kra ontumi masoro ye kanya mi animu nie ya Ghana fo anu be kele oba ne shine sesi a memfa mu nko ba bi tama delay de afia Schwarzenegger program baaye ye nyina ne ehwe bi na ye ni gi ho nanso na sa afia Schwarzenegger we nkoa ne obi a na obetime place a role na ye dey ama delay oyi sa afia Schwarzenegger ya wadi na temedie die furu hoyi delay ye sa afia Schwarzenegger program antimi anyina sauti ase antimi anya de anyina it is a problem bi ba na woni obi ya de na amasumdue mu na efa ntokwa so na montamu tete a obi ba be fa wo ba na osuro sauti ase and ya no ebetimi ama akwala ni ntimi nsan akwada ni mu biem ya ba destroy akwala no
Se si a wo maami wo se oba na o ma ni nko school se si a wan manager ba biem na obeba a obeba ba je oba no because ye dan ya dey bi o no mbeko set so a bibia timisi maami foi akete mpanyin se maami ne papa no kra do no kro kasa bi ye de wo be ma kra de ka wo be ma papa panyimu ukọ backyard wo afra boyi na one na kasa ebia bi you say ni say because ebia munni madwuma na ni so ama go hwe munni madwuma na ni so na boy no so akyerekye niam ma yedai akyere mo kakra because esi adodo na se awofo na ni birisika wo mo no ebia wo no mama nipa hu so ma ni birisika but me de be bia na nka me expect say awofo no be kasa ne se akwala 4 years nyo no na dwale ne ho nti ye nyaa ne ma wo mfa ni ntukwan akwala 4 years ye nim sa wo ne nim yenu na beda dan ba akomu nti ye ma wo nye den emfa ni ntukwan ehwo me support wo mo ba so mo ba sika mo ba na mo nim se obefifi sika ama mo sabre na mo nim enti mo mfra brantie no na mo ne nkasa bi yuwe adwuma na mo ye no akiti percentage say na wo de be ma no because camera ne nya mo de ya sani amani nyina ye boy ne dia for the percentage man no say ye 20% a mo awofo no mo nche mu 10 na mo save 10% e ma akwala no e bia ne mo ho ye bedru da achi bi na mo ntimi nchi akwala ni school fees na wo sika kakra bi da wa no ono ade akoni school sawoti ase ba mama expect say mo nso mo ba ji sika na nka mo di senu nti anasa senu na mo nso mo fa ho adwen de na edisa na Ghana for dodo na nso etwa bo mo se mo nso ma ye ni brefo no ba chabusuafo mo ma ye nhwe ni se mesra mo akwala ne nya akwala na esese bi you ne akwala ne ko atu kwan eko Dubai o se nka bi you ne maame ne tenas no ye maame ne second manager because akwala ne your ba wo ne ba no abrabo mu baby o mu ko bia because se bi you ma akete 20% na akete ma ne maame 5% kra na eye good se omu betu kwan a e wo se maame ne ye de eka ho bi at the end of the day maame no so agya na dwuma bi na wa hu se ne ba na odidi na chi no percentage bi ye de efri ho ba kura se makwaya passport ama wo ba me de wo be ko Dubai eno ne ntime nya me fe daje se me yegimifo bi a mete baabi ena mesere se wa fa me ba kwaya passport a wo de ni ko Dubai ntima ka cha se fa ne ko no minim Dubai mi ami mu me nko hoda minti me fa me ba nye de enshaws e de wuja wo ba ya kura ma be ma so woni ne nsha dem kura etu na ma ya wadwi mu utiri mu nye dududu yanka ne sa yankwa honom me ma me ne na me expect say sasem wei e no ba yi obesu ye ne na nko obeka na nse so obekira obeye sikasem na se sikasem ne so de bi you sasa na nso koye savings na e wo nso wa anya de ye wrong akiti ntimi me ye next of kin e wo savings so eno ya wrong enti what be you wa anya ade momma ye ma be you so nti ase ba bia wa anya ade ye ma mesoso ne susu oba besu na ya ba be yesu a wo su ye nti ye ma ni ma mesu ma ye te se wo su nti ye be hu ne mobo eno obi bua oba na de ande we nya moa oni akwala na ye adwuma omu nyina ye adwuma enti awofo no no mbetumi akasa untumi nkasa na akoye passport ma me ba ada na enti ma me ne papa ne enti pa ba passport so omu ntumi nkoye passport ma omu ba no adwuma na ani akwala na ye no fa ni percentage ma no ebia ye betu kwan akwala ni be hia passport ma me ni ejamu koye passport ma me ni mu so ono so be kan hu bi udi ni 20% mana expenses bi wo hono ma wo manager no be you manager no e hono enya wasem uda ase bia mu betu kwan na manya mo invite ni se na ho ka omfo ka na nso fa wo ka na asumdwe aba na ye Ghana for ye pesa dodo ye pesa ye fu say ye discover obi ba talent na ye ni akola na ye ade ye fu say ye mom ne de akola na ba abonten sabe previous e bia nka na wo fu ni de o mu ni bi anana ma ye wo ba ni say ya expect say odi sheba pressure la the manager kura be pam no
enso sha ode sheba president china ye de na ye de echiri ye ena akola ikotonyo wa ha ene sei manager for na dru ba bia mofo se na awofo no eni hwe ena me na me hu oba no ena me discover ni talent ena me na me ye ni sei ena na wayi mi boni aye esisi enso so nye onso discover obi ba na woni na ye ade a edru ba bia mensisi no e mensisi emem why re someone will be Latina Carman or chasing them. And or chasing big dog. Big dog, okay. Sa esisiye be mua. De bia manager for ni artist for me meba. Obeti ayese manager we ni artist we ntama yesey. Obeti ayese manager we ni artist we ntama yesey. Monso ya monso pese mudidi wo mudidi me agboro so. Enti edru ba bi na so onu so hu se asisiye wo ma wono so anu ntembe tete enti mumma ye ma pese mi nkumi nyanso ma ya brabo mu woni obi ya ade a me da bia meka ebe ye better say ma me ne wo nante bia wo so wo manage me a okay me percentage yes adwuma bia ye bia bia adwuma bia be ye bia me percentage 10%. After adwuma no for me 10% ma me simple me no ni hwe ye biem sa ye ni nipa be ko ni se yan kantiase beba obi be ya adwuma on sign contract o adwuma ni sika be ma wasiji say wonu ande ne pe wasiji say etu ni nipa ne sign contract na wo free wo pe mu na adwuma ne kakra beba wo siji say onu to atena sesese a wo se adwuma sika ba na ne wo ya ni siji say ya edru ba bia Okotie ma wano so beja ahwa akọ. Ye pesa ade no dodo. Be you. Why ya ade say we discover akete na ode ne ba abonte. Nemmom emra na woni awofo ne ka no. Ye nka ne sa. Akwala no adopti no. Sabe mpreduasa. Sa wa adopti akwala na free na awofo nsam de a. Enka ye different enka akwala ne ye wo ba. Enti sa ukwa na usi next of kin ya aketi ya yetu wasi. But akola no adopte no. Ebetimi abasa account no kura wusi wabie no. Enne ya montamati. Umfa market. Ana umfa sika ne market. Because account ni ye wudi mu newo. And ubetimi ya decide sa umfa money because montamati. Enti sa bank account. Ude fama ne mami. Fama ne papa. Nye wama pebia wamu nye wamu sika. Omu nim se adwuma na wo mo ba na wuram ni se ni wo munya fra akwala no akwala bi wo kra na ne maame ne papa ni siko nanso sa sini adwuma na obe wuram no eno na be peja abusua no sa wo mo timinya sika wo mo de sifie no wo mo nyina akena ma eye good eye wo mo ba wontu men kasa wo wu save out wa ma akwala na akwala ni nyini a adai na sabe wo mo rent kura so no mo nya sika ntua na wo mo bayin so atimi aye adwuma firi mo fra brem no mbetimi diska ni bia handa no ma dem ya se de anti ne yawo yen ka no kure na me ma wo na wa discover me banana ne ya adwuma so na okipi ni sika na o ka se me ni diska no kakra enai no so ni nyina wo se me didi ne ho enai DJ Switch ne maami tu kwan kwa US yes nyina enya no didi ne ba ne ho enti mentwa sa me ba ni benyini wia na wo savings no ma ba beti bia podwe na at the same time masa eno de wuntumi ne obi ba nko ne sa wuntumi ne obi awofo nko ne sa no cry wrong is wrong mom yanka bone anim mama yanka ade a eye bone yanka bone anim. Be you, emra na anu omuko ye ne nyamra. Enyamra, manager fo yi ya yusu nkrofo ma wi a, ene ode hye ba president ne manager kura atu. Atu no. Enso shetam of akwalai. Shetam no ni akwalai, wo mo sa omu fa nkwala na. Instead of some ni omu be sign contract. Omu ni awofo no abroche nyina nkrofo discover nkrofo ma wo. Na so ye parent ni na sign contract no. Ya den kwala ko photo shoot nyina eya awofo ne na sign contract sika ne ko awofo ne ho awofo ne na be decide say mi save bia ma me ba ya so awofo ne ba bia ya brabo ye wonie ye bayi nti ya brabo obesesa
ye beto dan na yadam ye ba beto car na yadam because of ye beya wo ba ye na sa wo si wo na akosie sika na na se enkoyie bi you eno de ewo de bra enkoyie uni obi be koye adwuma mani amanya fe ekroma ye nyina ye nimsa so obi banya 18 years I want to mean sign it and sign the signature man ho etiane awofo ne nkwa contracts ma omu ready omu accept omu sign but uni omu anya we nyina abi wo wa free wo pem na so wo save ma akwala ne na ye next of kin bra ehwo no kra no mementi ase Tasem no kona sabra bi wa prepare na besun wo Facebook o se yefa ama nkrofo ka bi obi a ye nyina ye ka bi wan prepare ye pesa de no da bia Ghana stop da bia ye pesa ye kan ya semme ya reho na ni panya sympathy mayen ye ba bia ye free sa na ye tie da bia BBC a obi pesa wo kana sema ma ya reho na nipa dodo no winning crofo sympathy na yenhu se oh other side na anye ni yie ye de anu no be you oso wa anye ni yie wa anya de akwala na o sa woni na wo for sign contract e wo sa wo tro omo ready no omo accept times anu o mbeko no omo sign anu omo ni wa sign banji mi fo obi ba ye me pa na sabre me ba ni aketi asabre wo se nka medidi. This is the time I mean, my person made the D one at home. Mensu sikabia kurane de bebe bia medi bi. Ebia me maka no bi jai. Ebia me mana ka no bi antime nya saade no. Ebetimi anam akola we so me ebetimi ato asase. Ebetimi anam akola we so be me ebesi 2 rooms bi atenam. Ebetimi anam akola we so be ma yebenya sauti ase. Entinga ncha me se wo save ya ma akola na akola ni nyini a. Ne daach wo na abehihye obi ba daach. Mayanka no krenchre nipa akola no wansa na wofo ne wo ne de wo mo nim se o mo bepe da ache pa ma akola no etu wo ntumi nhihye da ache anto wo ma akola no enei awose ma mene ne papa no o mo enjoy kakra o mo pone kakra no mo so de ye nuama na wo ni o mo kwasa times we de edio Ghana na etu abefa mba na de ne nam de na chew mi hu kapre sempo ama takuma adan ya wusi wu save ama no etimiti wo nyina amadwe nyina nse wu save ama sa ja nko nsankofo obi ba ne nko sa times na wo ne akete koye no enkofo obi ba ne nko ne sa moma yenka no kure be you wanya ade enya na be save ama akete ntimi nya the next of kin for savings me wo wanu masemi na mejina so akabi me de no mitia asem no ha ne ha na magina so akiti ntimi nya the next of kin emma se savings na e was e call direct sa akwala ni nya 16 ana 18 years e no wo bank account ni so to me anase ada se be ko na wofuo din mu but who entimi nko wudi mu na won use na as a next of kin bra oti asi akiti ntimi nya se sika no because at the end of the day wo si woni hwa ena sesa wo ye dey o claim na wo hoi wo ye no age se sika no ye ni obi ba ntena sa ye ni obi nya adwuma sa asa dia won so wo bo maame no ene papa no abra wo musu o pese public no nya sympathy ye hu se maame ne kunu ne ye ni brefo ena omo treat wo bad ena waboa wo omo ba ena omo ji akola na free wo nsam ena na say no bra ni also ni omo ko ya ne nye wanye ni ye eju nso sa wo hia akola na kwana ni wo mo nkwa sensan won krata so because I made me bamma na BBC na krata bi anchre paper bi anchre problem ba me kwan fa sauti ase me ya me ni amasai
Eji so be ka say wo akwaya passport wo di akwala na iko Dubai na oma fra wo say e wo se wo mo nso hu nipa kobia wo munu ye akum denti na say wo bufu so mo say so mo hu nipa kobi broken. Imagine say savings ne kra parents ni bisa guy na ansa no woka so wo save e makora wo save makora ne say Untumi gantem say ebroche nyina nkrofo ma be ye stars o e be lift family no obi o ha ne bank kwala abrem akwala na ye star no one lift ebusua no ebia na mama ne papa no omu ni bi nanso akwala na dwuma na wo ye no ene pagya ebusua no eye normal etunti me gantem say wo save to me ba ho wa brade akwala ne ye no satan when was a pagya ebusua no be you one ya dear. Usun ya say enkrofo na uri ni enkrofo bebre so heart. Dodo na be ka bi ma o. Obi wa hono ma ye fo say awofo ni ye greedy e na omo di sikasam. Yes, they have to. Because na kwala ni ye adwuma. Enti so omo bisa sikasam hu bibia. Omo ye agya ne na esese wo mo bam. Ade na kwala ni ye no emfa so baso. Because uncle school, Cheshire yasi wa born was school. Eye sanity. School na okon obe wi aba be peska. Enti se wo ye saniama we no oyire ne ho aye. Na sika ba, na se school no wo born kra ma me ne be consider se me be yi bon. Na enso so no wa discover the talent e bia yam pushing wa ase na emwa ne daache. Don't you say? Ebroche stars ni bebre wo mu nko university o. Omo de start free nkwala abrem no be ye adwuma ne saa. No mu ye homeschooling omo saa no omo de ko omo anim. To obi wa wanyina wie no afa wasi mpese me ko university mpese me ko college me oh saa. Enso saa tam no woska. Sika no so awofo na dibi. Omo de bia todan. Because ye todan na wo akwala na watenam no wa enjoy dan ni bi. Eti say me ti singing room na saa time when me ba efifi sika. Na sika no betimi aba bedrum pempen so de ye beto dan. Ne de akwala na tenam am ono so anyini wodan ni mu bi enje enye. Eti enye. Ha? Eye. Eti mama kan kire me say ni say. Na mate ase. Awofo no Oma anya dia se wo manka no kura nkyerɛw sa akola ni sha wo mo ma wo mfa akola ena se wo ye manager ma me ne nya second manager ma ne ba no obi okura ba bia enjai wo ba emma be ma bi so ye manager enti wo de ne kwa ha no unim kobi de bia me si DJ Switch manager ade o ma me ye ho akola ni baby okobia ne maame na ye ne manager maame ni kobi eju pa bi you wo ho as manager free ho fa akola no as artist na ne nya adwuma na ne maame magina se wo ye manager na ne maame ni momo sensan contract na onwu sa akola no eye movie ne na woni ni twitwa sa asini ne na woni ni twa enti akola no ne percentage a wo de ma no enie na you who as a manager na me yese mano ena me pese me yese ena ye ko Dubai ena me bi account amano ena me yese obi ba nya wo ba obi ba enya wo ba uni akwala ni su tumi bia bibia tumi untumi nsa Ghana na ye bebia ye free no because bebia ni wo wo gina sese wutumi sign wo signature e de cover akwala no never enya wo ba Sauni akwala ni kopie Dubai. Na bibia si na sabi nyame fa sa ma akwala ni yare. Ni ade akwala we akopie hospital na wosa na wofuo ene saya bi you. Ube gina wa san sa we parent. Unye parent, unye father. Echa wosa na wo mama me no sa akwanya no. Na ma me no so ta free bibi. Na wo mani je wo ho. Na wo mutime ne wo ye adwuma. No mutumi pia akola de ma wodi ni twa na wo mo ntafre we pa de ne e atija
I was akwala ni sika ba maame ne papa ne wo because eye wo mo ba. So wo mo di ne na wo ma di. Eye wo mo ba. Akwala bi wo hono ma. Me can say those times. Ebia na school na ye culture day ne sa ne amaniama no. Okukwa kapwa mbi ne di sika gu so a. Sa sika na ye de be cho. Okwa amfa mama me. Ah? Uko school na mo ka sa anwinsam ne sa na nkrofo be tu sika gu so. Akwala ye be tu sika gu ne so. Akwala sika no so kofi amfa ma na wofo. O de ma na wofo. Na wofo di. Wo mo di ye bibi mo mo ne nkwala na na di. Etutu me kan cha me sa wo de me be kwa wabra. Menya hwe enfri me ba no. No. Akwantu obam. E wo sa maame ni ko bia na sa papa no. Papa no kwa de mu yi ne nsi nche. Maame no na wo so enjoy because no okochi makwala no. Eti se akwantu akwanya bi wo kwa. Ese se maame ni na wo so enjoy. I was say akwantu obi wo hwa maame no e no enjoy one ne ba ade dan aye no anana niku bra ebi so anana niku sautias e was say maame no e na tu kwai di ne ba na chi wo enjoy sa nya mani nyina no kra eye baako na ye ga na yempe papers sign. Yay. Beginning now was here the crata to say, Nessa near Cassa, oh, boy will be cry or sell with receipt. One in a circle, Sana was a would be you, non cajumano. Oh, shit. Sarah. I was saying, quiet smart. So, I say, I was saying, beginning now, and can now say, be you near smart. Na okwa ofo ne nchen na ode pepa ye den eto ye pesa de no na me boa wo na umua wo bia wo ye pesa de no na me boa wo ba na me ye say no eye adwuma na mo ye e bia na ne ko eye adwuma akiti na eye adwuma na ne ye ena so se mo ye partners ba wo na wafa no ana wona ne ye nti wo no beje kese na wa watnas na wo husika opese wudi tua akwala no tauti ase na wa hunu akira wofo ne se sei Jason Jai ana me de be ma akwala no omo pa wo mo nje omo mpa mo nje wodi ane se ya prepare akwala no ne ntare shem ne dia enye wasem enko gento ho so nya wadwe se na abeto ne ama akwala enye wasem fani akwala ni benya fa ma na wofo omo na oso mo make sure se omo hwe wo mo ba no omo tue ni school fees na omo hu se bosume so a akwala no adwuma na wo ne ye sei na wo de ma no ba uye wadwe se wo na wo take care of niam bia bra bedu bebe bebu aka wo nsem ubeka so ma yuboni aye and ebesi nso ebesi because ebia ne wanchuro nyina aye de ahyeagu enru ba bi no ne wanchuro o ma hyeagu because eno na ni paper so ahyeagu ba se beginning na ni o mo call paper so first ye ga some corset eye sa na ye adwuma ukofo obi ba o set so ye adwuma ne ma wi na de ni sika ama no woko so obeto petrol agu ni kem so this can be kwa akoto bank so odi ni nyina anya wasem ye nsua sa de no na ye pema fa mi ye wu say da bia ye fu say ye boa wo bi ye yi obi ye but then of the day no and this an ye pe no taught ya say en kwasa ne ye dey ye pe no na kwakoye problem na kwakoye otan na di otan aba betu abusua mienu a na nka sebe nka odo ewo mo ntem sisi ade otan aba bi yi wasu enti akete maame so ayede aba abesu taught ya say bi yi su ye akete maame so ayede aba abesu
Now say be you Emma maame ne ko Dubai ne but wanti ase dia ene maame no nso eduru ba bia wanti ase yemfa obi ba 4 years into kwan 6 years for nkwe da so dwale wo mo na nya 4 years ena abeka se ona ade na etu kwan ende yes accountability and the Ghana for ye chirikura uno bi ya juma na ga ze ni wa udu sika akoma no kra so hwe dance kra ga je nso onya account ko on se ni o yusu sika nde ya ye kra na ne bufu je wa sa asemusi ebi na asi wa ase no awzi avo mami nya ni nya mo enye easy but all the same ya fantu ya ho fo na ye nyina nokre ya ma nokre enedi enne uhia obi ba na wo hu bibi wonimu a kofie na ne awofo no montena ase monfa nkrata ntoto wo monko pe lawyer yan type monko pe lawyer kra monko court da monko pe typewriter bi no type monu monsemu nyina na monsen sign eno anu buka kla no nya 18 years o sign bibi enyeye still na awofo ne baby be nti wuntimi nyi awofo ne nsi nchen never the awofo ne be ka ne sese ye adwuma opa wapene so o mpen so a forget it simple as that enti mebo awofo ne somwo na parent ni say no eye wo mo ba omo choice eye wo mo ba all those who are man fa kla ni ntwaye but eye wo mo ba untumi ngu o mani mase ugu o mani mase a enye ye mama yenka no kra busuafo meme dia no mama yenka no kra nchire ni pa mapon unya video ni bia no ayede na wa share mon share video no enye de ema me obisi mind your business no business ni bi de so say me mind me business no amu so business o obi Tell me will be intimate. Also, me call my name media. Said now, no, tell me the business. Now, who business ni be? And now why them? And to me, we am quite call my name business. Why? Because me business and so. Aye. Okosa we yasi nyina yasi mo. Sa wofo na mamu a eniama bi wo wa bibia ye be ma akola eye na se kro kwade no koye o akola ketu afo ye okopere we yas wan na si na ye e wo sa awofo ne bam no mo de measures to ho utu mi nkasa me ba no ni twa we ntu de ne kwa yas akola afo ye sa yas na akola no kwade no koye wo which is wrong. Contract be na mo sign ya na yase ka won Saudi akran be kwa yase for what niam bi wo ho no ma e wo so ya ti ase sa awofo ya awofo eti na awofo na tete mma ya tete ye mma wo de be ba kwa yase dan eye first those times akola kra ya kan jose kwa yase wo de akola kwa yase so won kwasa for dan abusia mo ma me nko I pembe na me lebe yasim ko my ni business nche no o me business ni bi na me manage man no o me business ni na me manage man nti so business there omra na me manage ni business man no because be you anya de akete mpanyin se wo ma me no papa so kro mo be abonten be yede mo awufo mba kasa yede mama omo mbe jojo mu mo we di mo atem omo mo ka bi mama nso ka bi mama omo mo nka bi mama nso ka bi mama but me ye ba time me ya awufo enti ba bia me gina na me gina sa angles we na me gina me hwe se me njai me ba 4 years oba besia se one be ma oye ne manager mfa ni ntukwan enko krofofro so nko di 3 days nko di 1 day nko di 2 days no me gina sa side no e na me kasa eno de menye enti awofo na makwan oma makwan yenim ne ebesi se oma maame ne kwan ma ne ko bidia enna se bia maame ne twa mu dia afan but wa makwan de be you no yemfo obi ba se nto kwan forget ho esi a obi ka adwuma na ekoso
Tabuzanfo. My way, Yankopon yard, maybe sensual. Ye be shia biamo, and you may. Ye be shia enche, Yankopon show be a happy Sunday to you guys. Or a kitten penny, someone in a manager, and I send a one be you. And then I will for the parents, or my issue, no, na ye chair, drink a crack, edo. Ewo, me my drink, on so far, I drink chair day, eto. Udi matem, na me pa, me do upi. Because asem na meka no enye wodia kyerɛ wadwen ɛwɔ ho sɛ ne wadwen yɛ dɛ ɛkyerɛ wo ne yɛ keka ne nyinaa no omu wie a omu tena ase omu sua bibi baabi omu fom omu hu na next time obi ansa nkwankɔyɛ saa mistake ne biem enti ma me post ase eni matem be se kyerɛ wadwen afutuo bi anka ade bɛma bi you afutuo bi ade bɛma akete ne parent kyerɛ to wɔ ɛno na bɛkyerɛ Emma me kan chamsam come my name business. Kofa wo maame ni ntosi ne bra na me nkoton ma no na me mind me business. Kofa wo papa kofuo no bra me na me nko manage na me nko mind me business, okay? So wonim se na ye kasa. E metro nsem hunu ne nsemfo. Enkyere me ene ye Sunday. Ene e baba ya so Yankopon hiro bia mama ba.